Different, I mean, our friend. It's a team from San, you know, done it, yeah. Yeah, the mixture, no, who let you know, who name. Yeah, but the body so soon in him way. But yeah, for no Jessica for. I David forgive your aircraft, yeah, the boss of the Papa, say a shower, Kevin, Lucian and Canina, when shower, Combe, one of your throw, one of your throw, yeah, Baba Gideon, Sanka one my I got up for a woman and him store, and Kayanim was here, if a first and to man. Yeah, Baba would you for Jessica for? Would you want to send it from and I'm in after war? Would you want to teach you on what you're in top? Yeah, what do you want for? Yeah, come, baby, give your breath and I'm in the corner. na mo see me din the war prophet Gideon for you as you do have mo dum chacha me otutu chagum the minister senkari mu nyankopon ama wo so wo mo wo fo mfa adom nkwa dom oba Elizabeth wo te sen oba ma wo te sen mama Lydia wo me from England me chia England fo nyina brother no me from New York me chia New York fo nyina me ba kope everybody nka ho mama kone ho te sen comfort entry everybody issue everybody to anamo NCE everybody nka ho me pa choba na audio comment ya ba ne akenkan ama
ene da ide ye di sunsum nsam ene sunsum kase ye bo ene ye dinam woduma nkoma kire manemme ene da yi me ne Pastor Daniel ene tena adwam ye di sunsum kase ye bo ene spiritual things bro me ba wusu alosina Yehowa nhyira ne ranjito na monsim me ba sofo awaga ho te sen ene nwumre de mesira senkariye mu nyakopama ho sem won sakra wiem benka cheche de biofro patakum ye mu komne siramu seja tanyame no yade na mani apemo nam no won kan ho ma ne mandane do betu so se Awurade ntu ne so sawate na do betia won Awurade ntia no nyame ka kire Abraham se Abraham e do be hyira me Awurade me hyira no na do be dome wo no me mi asafro ade medome Awurade ndome watamfo onfa wo mfiri adomu nko adomu onfa wo mfiri hyira mu ko hyira mu abrabo mu no pe obi odere won nsam be kwakoma nyame wate ibisa se na dwi hwane de won nsam koma Awurade na wabusuam so hwane de won nsam koma wo fi abayifo ma wani nako abrabo na ye bo no yehu se ye fitaa ba nye fitaa ta enne ye di sunsum nsam na ebraw ye the things spiritual things se se no ba bia ye wura no ye wura ba bia hodo bonkam amene mu ankasa ebunum ehɔ ne ye wura enti ma wani na ho wudi agoro ye bekojaw Missy Woody Agoro, Yabekojaw, Richmond Utiemi from Germany, a Radenka, when Radin to an amon see, a Radaman Yama and Danamam, and I brought your phone, I'm by a sense, we in Smokera, watching. I could be a sorry etiam. To me, be a envy on once of Rodia Sorry etiam. Yes, Mamma Soda was wrong, Crante, was to a kunkum body see what town for coin. And that day, be soon sumun some spiritual things, Yankasa, and when Messi Bebuda Bonkanim, Yabebuda or Dotonim. Kwa ye breakthrough no ene me no me no ene nwumire yi me na me your host me na me chief driver na me drive plane no ye titimu ankasa ene ye betu fa ye wura sase ase ye wura nsuom ye wura botan mu ye wie ye to akowiem ene baby me do plane baby ye do we fofa no it's welcome to Warrior Prophet Flight. Flight 2B. The warrior pilot. The warrior pilot. One man. Nana Judy ye betu. Me bisa se when no do hon sam come Awurade. Na wo fie so when do fie e won sam e come wo fie abayifo. Abayifo na Judy me chia mo ate. Abosomfo na Judy me chia mo ate. Me din chia kese free the warrior prophet. Munyina yie ni me ba. Was Samuel, Yamibo for Samuel. Was Samuel, Yamibo for Samuel. Conto Groda Mansako, Abai for Daniel, Oba for Samuel. Abai for Dinamu, good evening. Miss Namu, Miss Obia, Emukuni ticket. Fly 2B, Obia book me patcho, and then I drink. Obia book flight. Now, what 12 o'clock per year too? About 12 o'clock, no one board don't tell my mamma Tinamua. Yeah, quiet then. Ejow, I'm a before I found. And to be a entry ticket. Mammy, there will no man, I hope someone you bear for a new cool travel ticket in temple. Because the flight you need to say, I'm a phone by the flock. Flight you need to, we fear that you fall. One mother for and to be in town on be entering ticket. Would you want my check-in point? Yeah, Pastor Daniel. Any UG, any software waga, on the air checkpoint. Said will be a board. Never the year to a funny day and not the idea. Jamaica for Mubeshia, New Jersey. I want the Mubeshia because on a flight in the bar before I was America food in transit to one. And then you may Miss Empire, you may a big trap. No one in the watching. We are seeing enough of GBB. No one GBB and near BB near BB Mount. We were just watching all my BB fun and Nishwan son. Ayaka dear fun and Nishwan son. Yes, say we are and some were bed GBB. Mammy BB were home. BB knew one Kayadan Kayan to Yapunum. A son, a new boja.
One na na ekọ na na eba o. One na na bom didie. Wasuma sa one na na eka. Ni sodura na dwo a ne wo ye wo. Waso oba me ho pa na oye me. Woni masipa. Me yiyi anke bi ka no. Na so wono mpo no sori tia me. Wodo sori wache. Sori wa brabom na woni ama ka chiri. Amen. Why Achina fa kosa ama woni ama nyina ye den sori wache na sebra sesafo woni na wurade ensankare mu nyankopon wo sakra wiema woni biedu nsu a wo soa brefo Jesus Erade nka ho wache owusu a ye ba be fa Italy fo no enti hia me e wo Vicenza enti owusu a hia ye wo Vicenza me abefa Italy fo no me fa London fo na wie me wie ma ba Italy asa ma ba Germany ma be so mu nya be wie me ko pick brother Dan e wo New York me wie so ma ko Canada ma ko pick maame ama ene maame ya e wo Toronto abonten so me sia na de ye ko Yariko ye nanim yen san ye chida because of money for this one mere ya yeso ye ba chere se yeso ye mere ye wuja hwan wuja tete na beja hwan odo ma woni na ho amen yen sorry papa because of money for no one na ene ye besu sunsum nsam oduma kuma tire mane me se misi fomu se ya na tumpan ye kasa misi fomu se ya hey na bayifu ya den edwane sa Erade shirawo amen erade tu anamo ensiye amen ya mi sire urade ma so won fa wonsi ba bi e kono mate so wo yare na wotie mi erade na wo yare safo wo so no wo nipa mu purpose Erade nsawo yare ofa wo mfira adom nko adom ehira enko nhirem wo nipa busuo fuo wo baabo nsam sukusare na menya botobone so wo do ko suman so wo do ko diro so wo do ko nsuo so wo do ko asofo azan ho so wo mon se wo de wo bi nton nsam fa nhira ne busuo fuo wo so da prada nkrante de akire nko ne so amen ya mesire urade ama so wonfa wonsi ba bia ekono se wutie me no hawo amane bi da wo so kwana na bi da wo so am ensankare mu nyagopon sakra wiema woni bie no won sakra wiema ma de wo de wo do ma no na wasode etia wo Jesus de wo ja no ho ma wo na wasode etia wo ma me enkasa watin na nsa ne video yi be kwa wieye no ni wanya wano aduro Miss answer the video be kwa wiye no na obi anya ne yare na no aduro video yi kwa wiye ya maame o yade na wo yare no ubenya esu aduro enko ba bia sensuo padrink bi si won chen na warrior prophet na ya flight no still na igusu check in ye to say ya ye to yensan ye ti yetua abraboma chinsan die mamili dia se empare no so obesan na chi sofo wa gase empare no so obesan wa chi mami owusu wase empare no wose wafire busua pamonim abusua kontonchia pamonim abusua no mi apamono afidi wafirim wanimu na wo rekọ won san wa chi biemu you just abraboma chinsan no empare no one san kwoti bia da animu biem Elizabeth se one san kwoti bia da animu biem da bi wose nanimu na rekọ mama say wa o tie me from Germany mama say wa your flight in ebeba Hamburg ana Cologne enti yanentem na wo ma no siesie wo mo ho na ka kire hukunu se be se de be bia flight na ye kono ye flight na tu so land da bi ekosa di juri abonifo ni ye di juri abonifo ni niema ye den atu agu Rose ho te sen Eduade mu a wo ma niema ndane ma hu obi bia wo tie me kwana na wo hawo musuo bi da wo so no Eduade nyimfiri wo so wate fempo Eduade nkai ho to mi bia da sori etia wo no Eduade sori ntie sa tumi no amen obi bia obetu so sam Eduade ntuni so sa amen nyame bofo nyi ne ho adi nkire wate so yi ne ho adi kire samson e ma amene ne papa Eduade bofo nyi ne ho adi nkire ona na twi wate o ma ne mandan me yimpa ye ma wo sem ade biara enni wa bra bomo no na na twi
Awurade ma ne mmra wabra bom ene minim ba bia wusika sema koduru ama woni da so wasam emiri bi atwam na wo sika ene ne nyina bawo enti ama wadwe ye wo se nyame woni wo ma me nyame woni wo ho na sofo papa ne wa nya fa wo ho ammo no ukonya nteke wurege yibi ukonya nteke wurege yibi enti ama woni ema nyina sai Odo ma wani na ho wache shabret safo ni na wurade maami ama wutie me from Canada mechia Canada fo nyinara yimpa ye sensi wo yie wate ensi wo kra yie shabret safo ni na wurade wo se yenya ya so ye ne so abra yemfa mra wonu awurade nim no obesoa yen enne anadwin he ade bia ya gye afiri wonsam na wani na no enne nyame wo beje wa ade am amen ye be fa kwankyere so ye be fa spiritual things so ama eniema ye den adane me se eniema ye den eniema ye den eniema ye den me se anadwi eniema bedane nyame be ye nyame ama me so so ma ye nakoa me se nyame wo be ye nyame na anadwi ama me so so ma ye nakoa sabra se safo ni na wurate Mami, toda bia ne nipa ebisa wo se ei wa bra boy die be ye ni ka kiro mo se be ye misum nyame bia wote ase misum nyame bia wote ase misum nyame bia o mankwa shabra te safo ne na wurade enti wurade be ma bra bo na ye enne na meda from enkyere ma wie ye no yes the noise of the sea can never disturb the fish from sleeping Mami, the noise of the sea can never disturb the fish from sleeping. And then I would that from where and you are coming out. What she has no was sorry. No more near the home. What she has no was sorry. No you phobia free wabra boom. What she has no was sorry. No man would you near much near to 2 years and found near man shazaf one sat and found sick and shazaf one sat. Tima wanina ho. Nipa nya enipa ma wani na ho ne nipa wo ho nipa nye udi agoro nipa be mo abofom udi agoro nipa be say wo life ma wani na ho yes enwa wo hwe ne ho che no ene fe ne otope enwa wo hwe ne ho so yie no ene fe ne otope enti odo e hwe ho so yie wate Ese hwe wo so yie ye di afofafofa enka obomofo tamacheche DFS ti ma wani na ho wuduru ba bi ne de kontomira haban aye twene ne ye bo ne ye kasesa won kaseso a etwa se wo wura won pabo na wo sa na enwo Edward Ishiraw still the war of prophet sunsun maja wodoma nkoma kire maneme dodo na afem wododo obi bi Everybody can so for the quotation here why near church ya niama odi fa na de akenka asem edi kan ye fi Judges 13 me ne ye be ka bibia kire wo emra Samson no ye boheba na ne maame ye obonini a eni ho kwan se wo na mira wo hie nyame bofo no me se mira wo hie nyame bofo no o ka kire te hwe wo ye bonini na wo be wo maame the moment I want to buff benya encanta no wabra boss from zero to hero from grass to grace from baller to East Lagos. It's my one in the hole. The moment I wouldn't yam a buff one, ebenya encanta no, mammy, would you couldn't know what was it? Emma, come out so young, one night, or best sound to Sakobata and a back. Mr. Program, maybe we will be a Benyani DM, or Yadi Lubenya no drew, for how Lubenya no drew, minimum dear said here, minimum do a total crew, Ubenya no drew, come out to yam. Can you go? Was an Asia focus so yeah, dear, Radian so bonnet. Yes. Now, rather the one chef list if one time fish shed your nine. No, better do our free sora. Sir, I'll free down for a bush, you be more than Dindi Manoa. None of your boni was none of your boni, none of your bonini. Now, now, Radipo Fubi was your Radipo Fubi. Hey, in which our banner. Yes. No catch and say, shall we your boni now? Was a sphere, we your bonini now?
Mame, and the minimum bonini and thou son, and the minimum sikaya bonini thou son, minimum yaria barren thou son. We serve a living God. Amen. When God say yes, no one can say no. He is God who give oxygen to all things. Don't listen what bad they are saying about you outside. God is in control. Can you go? What's in the radical for you? Which are about no catch me say. Shall we oboni na wo? Then so be nyinsa wo babarima. What share we oboni na wo na wo be nyinsan awo obabarima. Ohima ye ho anhira so wadwane yen. Kan yen kwa. What's who be nyinsan wa wo babarima. Na afa hweye. Na numbo bensa na nsa biara. Enu kwansa kwala ne numbo bensa. We koma omo adomo ya dan ye wo omo so. Asofo na adomo omo so amodi amanfo nufu ayi chingapo no. Modi atuma numa mu num no. Asofo e koma asofo na adomo wo ne so no. What because Samson ne adomo ya dan e wo ne so. Nyame bofo ne ka chenta hwem. Wo yo bonini na wo nwo. Na afedie mimi ahia wo no obaya dai nyinsa ya wo babarima Mr. se wo hia nyame bofo a so hia nyame tumi a se wo nya encounter with the spirit ya wa bra boss kan yanko what's na afa hwe enumbo bensa na nsa bia what's me numbo bensa asofo na mu bu K20 pokeke wo bada na no muntie Wose ni wo kwansa wonum bo bensa na sensa biara na eni ade biara ehwo ntie wose ade biara ehwo ntie na manya den enti wo yo odifo a aduane esi bedwem no eni wo kwansa wo ye den udi obo kokoto wa echi ni wa biem o ka se ni a ehwe nyina na ye ni papa obi wo honom a okita demon ye den e wo nani enti wose wo difo no eni wo kwansa kwala na edi ade biara eso nya den entie ehwo ntie sa hani enko wose na hwe who benyisa wo babarima yi wan biara renka ni 3 wose apaso nya den enka akwala ni ti na abofra ne beye nyankopon hutuafo wose abofra ne beye nyankopon adwuma afiri ni yafunu enti nyame ka kire Jeremia se wo yem ojato da wo na yem no na me ewurate minimum sa odo nyan woni mu o won pa wo da biara da na eniema bi na wonyinya nkeka eniema bi ho aye da bia meka akristofo mu amoto so mo fefre me no munyai akristofo yewo about 30 million angels so yebre desu yebre Muslim for angel ba ko pe ye fe ni Jibril adentia omo ye bofo pani no omo ye Allah apede ye dai emma no ba o Kristo ni wonye da wache na kwanche na kopo no didi agoro o Kristo ni wonye tabre na bre nyina Muslim fo ko o manimo ye dan esene yen ye ma ye yes nya ye yes ni ye no nya ye no Kristo fo be tia so de ma dia sofren wo mo bre adentia ye nyame apede ye ma no so dia tie Muslim fo omo angel ye fe ni Jibril enti ya wa black Muslim and white Muslim omo ya black and use jini white and use nyame bofo Jibril enu to ni ye je mansena ema Saudi Arabia adenjini Muslim fo eko Saudi Arabia eko Mecca wunum the reason why am ko Mecca wo jide se wo ko Mecca ban ne obeye yie so Kristo ni ya kase de bia enhoro ye nsa ye enhoro ye ti ye enhoro ye nan ye bolobolo ye enhoro ho a obaba be gira gate ya no se ma wo wo fie ansa na meba eni me no mienu ye bere bebrebe entimi ni nyame ahyade ye so de awurade pe no ye nyema no sunsuma wo no betena no ene wo kyero na ahyade ye won se wo be ma wo moba no wo kyere ne ma ye mfa nka akwala no bisa wo ma me se wo hefa sa no do ko ye ede ne ye di dware wo ede ne ye de tete wo bisa wo ma me se wo no hefa sa ene do ko ye ene ama ne wo bre obi afa wo free
ya fa wa indomie ya toma ho ho dia tie ya fa wa indomie ene ya toma ho kan yanko o se na hwe ubenyi sa wo baba ma ayi wan biara renka ni tiri na abafa ne be nyankopon hu tuafo afiri ne yafunu mu sa no no obefiri ase age Israel fo afiri Philistine fo was wonu na koda obefiri ase age Israel fo afiri Philistine fo nsam Mr. me ya yeho nhira so wa join ne so ti ase ene oba ne be ka kire ne kunu sai nyankopon ni pa bi aba me nchen was nyankopon ni pa bi aba me nchen tete mnemu ne no mu na bofo no ene minum ye ni ya boni ya dwaman ya petition no mu nti no ye hunu me bofo because you bofu beba won nkyenya ajo hote to sofo bia wone ma ededa de rofu no nyame sunsum emben enya de nyame sunsum be yeden ebeben wo wonti me men wonti ukaso onye bibi ma wanya de obetimi ayeden ayama kan yenkwa o se no ba ne be ka che ne kunu se nyankopon ni pa bia ba me nchen sa nanim yehu pawa se nyankopon bofo ani wo si nyankopon ni pa bia ba me nchen ne nanim yehu pa te se nyankopon bofo anim abofo no ebi te se emoa enti wo mu pia unshia nyame bofo da me nim onipa ofre me hello unshia nyame bofo da so wo shia nyame bofo da because nyame bofo no wo omo no omkita angelical body enu nti no mo yira no ye de agya ene mframa ene ye ewom enti wo mutimi yira ekoba bia so ti ase wo mutimi ayira maame bi tete me pa mo maame mfa ne ento baabi man so ti ase wo mo yira ekoba wo mutimi yira because we get angelical body abofo so mu ni afuruma abofo bi ani wo afuruma because nipa anwom ye frɛ wom wose me die jaedere ene mframa ne ye mabofo na me die jaedere na ye masomfo dan enti abre na abre nyinara no etese wo ma wani ye dan eda ho was me die jedere ena ye ma jedere na ye ma sofo da me di dwane mframa ena ye ma bofo enti abofo no mu kita angelical body ebi bate se moa ebi bate se nipa form aye se cherubim and seraphim wo mo ye tunsum me yensa te so mo ye mercury no mo ye bodyguard matron no no say timi da ne ponko ma nyame tena wo moso enu to kan samsa wo se wo wurade a wo te cherubim ene seraphim so wo se ba ko nim te se jata ene ba ko nim te se wokode ene ba ko nim te se wo nipa nim henti abofo no wo hunu bia wo bedwane tete mremu de no mo ba ne ba bekasa no mo yi wo mo ho adi kire yen enimire mo nipa bonefo aba enibire wiase ya woni 21st entry enibire ne wotan ene enututu na baisam ene kwase asem ntino yentimi hunu nyame ani mo nyam kan yenko wase nyankopon ni pa bia ba me nkyɛn na mi yehu pa wase nyankopon bɔfo anim na ma misa ne de ofiri no no so ankyerɛ me ne din na ɔka kyerɛ me sɛ hwɛ u benyinsan wɔ babarima na afei num bo bensa na nsa biara wase u benyinsan awo ɔbabarima na afei no na num bo bensa anase ensa biara menya dan mennom enji se wo yo odifuo na wo ye nyame adwuma ne sunsum sane wo so a me pa acho application yenom ati K20 yenom apio yenom oba dana yenom abensuo yenom kan yenko wase na afa no mo bensa na ensa biara na ni bibiara ehho ntie wase ade biara ehho ntie no menya dan aduane bi ehho ntie no eni ho kwan se wudi bi ya dan eka wano na abofa ne beye onyankopon hu tuafo afiri ne yafrum de akosi ne wuda sa na manowa yi awurade pa ye se aw awurade sa manyankopon ni pa osoma no eba ye ne mra ye nchi enti no adifo no se mo nyame yi ade bi kirem ansa na me mama po sa we yapo ene eye free nyame yi ade kire wo a me pa cho sorry bo ho mpaye
na kyerɛ awurade sɛ awurade sɛ yɛwo na wayi akyerɛ me paa na mede kɔ bɔnten wonim Ghanafoɔ suban sɛ mekɔka no amamu a yɛbɛyɛ me yɛbɛsere me enti awurade sɛ yɛwo ampa deɛ a ɛne ma mente wo ne yie wɔbɛsan akasa ebi ne Samson papa Manoa ɛyɛɛyɛ no ebi ne wɔyɛɛyɛ no kan ne yɛnkɔ ɔse na Manoa yi awurade mpa yɛ sɛ a awurade ma Nyankopɔn nipa a wosoma ano no mmra yɛn nkyɛn biem na wɔmɛkyerɛ yɛn deɛ yɛnyɛ abɔfra a yɛrebɛwo no saa Onyankopɔn tie Manoa na Nyankopɔn bɔfoɔ no baa ɔbaa no nkyɛn biem na ɔwɔ afuo mu a ne kunu Manoa ka no ho saa na ɔbaa no yɛ ntɛm tutu mmirika kɔka kyerɛ ne kunu sɛ hwɛ ɔbarima a ɔbaa me nkyɛn naano no abɛyi ne ho adi akyerɛ me saa na Manoa sɔre di ne yere no akyi na ɔbaa ɔbarima no nkyɛn na ɔka kyerɛ no sɛ wo ne ɔbarima a wo ne ɔbaa no kasaeɛ no na ɔseme ne no na Manoa ka sɛ afei wo nsɛm no ba mu a ɛdɛn ne abɔfra no ahyɛdeɛ wɔse wo nsɛm ne ba mu a afei na wɔbɛkyerɛ abɔfra no ahyɛseɛ ne asadeɛ ne namane wɔhu sɛ Yesu Kristo ma meka kyerɛ asuafoɔ no sɛ deɛ me ba ne bɛka kyerɛ mu bia mo nyɛ because wɔnim kwan ɔfa so na ɔde woo ne ba no wɔnim kwan ɔfa so yɛ ɛdɛn ɛde woo ne ba no to aso ne yɛnkɔ ɔse ɛdɛn ne abɔfra no ahyɛdeɛ ɛdɛn na ɔnyɔ saa na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛ Manoa sɛ deɛ mese ɔbaa no nyinaa ho na monhwɛ mo ho yie saa ɔnni adeɛ biara ɛfiri bobo mu wɔse wɔnni adeɛ biara ɛfiri bobe mu na wɔnom bobensa anaa nsa biara wɔse ma wɔnom bobensa anaase ɛnsa biara na adeɛ biara a ɛho nteɛ no nso ma wɔnni deɛ mahyɛ no nyinaa wɔnni so wɔse deɛ ma adeɛ a mahyɛ no nyinaa wɔnyɛ dɛn wɔnni so enti maame deɛ Nyame hyɛ wo ne wadi so di prɛko nam no wodi prɛko nam no ɛso so wowe Nyame sɛ wɔ bibia ɔwe prɛko no n'ani bɛsa saa ɔkra no wogu so we prɛko ntware wonyae Nyame ɔyɛ Nyame o adeɛ Nyame mpɛ no mɛnyɛ nkyerɛ no woyɛ kyi na wokenya ne honhom no sɛ wɔnsɛew wɔn sɛ yɛnua no Muslimfoɔ mu di prɛko Umu ni prego. Umu dimra no so pepepe. They pray 5 times a day. Wo Kristo ni o bompa ya kurampa. Na ya wo ya. Only Sundays. Sundays pe. And wa fa Bible no apropro ho. E ho ntutu o. Sidan. E ho ntutu timi sidan. So yat here. They pray 5 times a day. Etu timi fa ho nto no hwe salai hwe moja akagu ye ntwie moja odwan moja enkoko moja ntwie moja odwan moja o Kristo ni wode kwa konom nsa e de akopɛ ma o Kristo ni wode kwa konom nsa de ayɛ e de ahye fridge mu e de akopɛ ma so the asia hema ye yes enye ye yes ene ye no enye no ene me be kire bibia afa menkenso no ho ye ka menkenso no a ye se ansa na menkenso no be sini tirase no na wode asase ayeden aka kire no when ye fa ne menkenso no eno na Nyame ewura Jerusalem no wo mutigu kwan mo se wo zana enhyira ne de wonam awurade din mu yeden eba ade obi wo ha obi hunu menkenso ni obeka se menkenso de ade ne de ye me pa acho ye de ye cleansing eyi negative energy bia ye den e free ye ho saa so na obi yare emubuye ato obi so a ye ka se ye twitwa yare mu a saa de we ni de twitwa yare mu oduyafo bi a wasa yare ye se ye de yare ye den ba ne ho a ode menkenso ni bi ebo nipa koniti wodi bia bobo na pone na poso na wasoja asi nipa konenim na wafa blade na asekan atwitwa menkenso nyinara afri nipa kone ho agujenim sa eye dutuo yale ya watwitwam enti se obi ka se wo twitwa yare mu a me pa cho sa menkenso no wen eno enye de twitwa yare mu yesi ansa na obesi ni tirase no na saasi aka bibia ye den akire no entu menkenso no wonsini tirase worofo sa enti menkenso no ye di dware ye di twa yade mu utimi posebi e di dware
wo bibia na yetimi sa ni nwura no yetimi yam esan de sa ti menkenso no na dia yetimi yeden eye eno no chino wo pese wo pam musuo ohaw ukofu ase bakora mpona wobetimi de menkenso no agunsuo na wo de adwira ho aprapra ho eyi negative energy bia yeden efiri wo ho ema eyeden ekọ wotimi de bobo apo no aposo edi yi yare efiri wo nipaduam iti menkenso no wo honom no ekita heavy element abedie you can't go without abe obi o yesunsu nipa wo tie me no abe wo hoyi untimi go without abeta abe futu on faso bebre abe mu ne age authority and power ya me ya dom na dom yenya na o china ewade bie yen e ma han bi beto ye so de ya o china ma chiro tumi ya ewo abem aburo bi be kase aburo de ye we ne keke me ba chaw akwala wo nante kope aburo nwura ni bi de aye dry one no de aye dry one no me sraw pebi ti ba ye me nsasen fagu nsuom ne bobbo wuti gu nsuoma no abobo anopa no abom na kedo kakra bi atum na de asakwala no so mo peso mo ye ne ba fan ye obesori anante akwala wo nante no wotmetimi de aburo nwura de asa no de sana ekika ne sisim enti ontimi ntina ho the best is obesori ya den anante en aburo no kro na no ene me chiro mfa so bebli nya firi aburo mu won aya ne ye aburo ni tirinwin we ya miya mabura midua won aburo ni tirinwin sei no aya ne nkwala ne te e de bo mesh no be pa che obi bi oyare osa obi bi oyare yefun yare ye ubetimi atibi ni tirinwin no na wannoa na onnom nte che ensuo esa osa yare pa esa osa yare into bibia wo tie me no unya aburo ni tirinwin sei na esa osa yare pa aburo no tirinwin sei no esa osa yare aburo no so no yenya emfaso bebre yedai enye si yetutu awe keke ena aburo duan obi onum a wo beda sore hina ntwie san wo so ndaye ne ogina toilet so me pa chope aburo duan makoma nso ne penyinya nunum emme ne gina brodu ne dwade kuso wo wi akotugu amansan bo laso sa da ye bone na wo da no ne am toilet so ne niema no e pa chew ne nyina eto be yeden e bitwa wo so a aware abo te se de adwonso abo akokon me pa chew ba kope cologne we bi ye fe ne 1000 flowers cologne wo so pe 1000 flowers cologne 1000 flowers cologne unye bia pe white handkerchief ene ring baako awa frame me chiro me no be bompa ye ma ye sunsum niema aguso amaw na endiema timi ayeden adane amaw wa onze titimire mu no na ye nananom ye kawa bi wo kwa bonten obi awukọ ba bi bon ya ne kawa na hyew ti seja e pa choko sua we ye de akokọ butusu a wantimi enhuane enti enye fresh egg kosua kita 77 spirit enu ntini wujimi obi so no de bodu ya nakun kosua kita tumi e kita honhom we ye de akokọ na butusu a wantimi enhuane no
me pa chaw won say omutimi ya kawa bi na wo be kono na ahye omo se ye duro kawa eye me pa chaw onye duro bia ade we no omo de ye kosua wen ahaba mi fe ne tanoja ekita strong scent papa eni kosua we be kukuo na ade atum ye wonsem abeka gusu na wahye se kawa ne hyewa se ukọ baabi a baabi kono ye baabi bone no se kawa na hyew eti se gya titi me musa de we no omode ye da de we en no omode ye enye bibia eye sa de we en no omode ye den omode ye enti kosua wo we ikita 77 spirit ana mo akoko asisisi boanim no ene moto no me pa achew wo be pe kosua hono no wo be hye amana ye black na de afra nkutu na wo de akeka koko ne so nyina ebetete aye den akọ kosua kita 77 spirit mo emana odaye ewo mo yem na mo bebu mo nsa na mo ti pain ewo mo yase no mbu wa no tese bibi ni nanenam ne yem e pa che oba kope ensanfu fresh one no ubeyi egg yolk no na wo de afra na wanom and every 3 days bia wo beye for 1 month pe ebe nane saade ni nyinara ama na ye den akọ kosua ekita tumi kosua wo wen ekita tumi obi bia wo pe tumi kurampo betumi di kosua yi na menchiram because bi onye tumi no de bedi amanfo nsemonen no de be ya amanfo asa entinya de e ho no mechiraw enu akoye onse kosua we eye de akokọ afiri mu no eye ne shells no de akokọ afiri mu no mu a mukunu no wo muntimi ntene fie ne ya chinchin da bia no akofo bawe da bia no akofo bawe da bia no akofo bawe na afin o tete o how o kanzo so a obebo ma mi enkasa dio hia ye sa kusia shells bin di akokọ afiri mu aba no wo hia maako 7 akokọ baatan won za akokọ baatan yakoja ne bada baby akokọ baatan gina bia no woni ne ba ne gina ho sa na wukuno obeye obeti akokọ baatan ene ne ba onkonyaw enya di obekọ ayeden ejawuda obe ne sa akokọ baatan ene ne ba nyame wodi niema yeden adom ye isannim dia ye ninti no problem bi ba na fi no ye tete na ye ha me pa chawo wunya maako 7 di akokọ na firi mu awie no sakokọ baata nkonya ne badia eni bedi man onkonya woni wawo emamu num wa bol gala no wawo emamu num afi ni wo be kira wo se onya ne kras chese wo jawo ho ama akọ na hwan na mefa bontre eni bonten bisano se bontre eni bonten hwan ene mefa sa bonten nitimi ti obebu me kwase ya enkasa enkane hwe kuro no me pa chaw akosko kosue ya kokko ye firi mu abayi ne shells no is so powerful unya anytime ewu a ye wakuno mesi wa yeden mesi wa yeden wakuno enya di obekwa jaw because ono mamu num emamu nan eno achoto wafuru ayeka punti wo kwajaw afuru putu no di akire saa ne nkwala ye wo mo na mafuru ayi puku enti obedi akire saa unya de we ya obedi akokọ baatan ene ne ba enkasa enye ne hwe me pa chaw di ohia ne 7 egg shells eno ano sakokọ baatan timi nkonya ne badia ene enya dia be ma no so be yeden wa bekọ ne wa yeden waja wo hono wa bekọ ne waja wo hono
ti o ne yes ebe ne yes ade we be ma ne yes aye den aye ne yes na ne no aye den aye ne no ofuda ne kan ne yanko osina Manoa ka che obofo ni say ma yensi aka ahuni yensi abreche ba bi ma wansa sa na Awurade bofo ni ka che Manoa say se wusi anka mimpo a me wi ni waduane ni bi what say wusanka mimpo a enya de a meribedi waduane ni bi na se obebo wo hia fo de ama Awurade a what say obebo wo hia fo de ama Awurade de a ene ye boy sa enti ye wo hia fo de aya da bia meka se ye bo wo hia fo de ama Awurade a na ntwiri ntwitwa anwe odwan ye ntwitwa anwe ye noa anwe ye soja na ye di odwan na toso ana na ntwiri na toso ene ya hye ene ne pampa na ye den akosoro sa ne ye boafore ye ema Awurade se ye duane afore ye so ye soja na ye di aduane na gum ene ne pampa na ye den akosoro tie die Noah eyema obofo osina na Manoa enim se eye Awurade bofo na Manoa ka kire Awurade bofo ni se wudin de san wasimi wudin de san na se wunsam yi nyina ba mu a ya se wani monyam na Awurade bofo ni se ni se aden na wu bi se medin wasi aden abofo bebere wo ha o mpeso mebo mu din because wo ma won se yen nipa ne yenye kan ye nkwae o se aden na wu bi se medin a ye wanwan yi na Manoa fa abirechie ba ne aduane afode wo so fa abirechie ba ne aduane afode wo de bo wo hia afode obotan no so ma Awurade wo de bo wo hia afode obotan no so ma Awurade no obofo no ye wanwade na Manoa ne yere hweye wo so obofo no ye wanwade nti no wo besunsum sori ya wanwaduma nko an ye wo ho se sunsum ni tisi ma me o problem na hyehe o yade na hyehe obesa o yade kan ye nko so no obofo no ye wanwade na Manoa ne yere hweye na oja frama no resori afri aforibichi ano so akosoro na Awurade bofo no frofa aforibichi ano so wo se Awurade bofo no frofa afode mukia ne so jaframa mu no enti abofo no mu ye jantom nsuro ja dabi eno nche ye wo sunsun bi wo dem oba no kiteja enhye no enya de ebe hye because o ye ja enti wo simi su no kiteja enya de ebe ye den ebe hye no because wo fa ejani mu ye den ekoye enti nyame abofo no mu ye oja enti abofo asofo amobobo afode ye ma Awurade me pa cha odwan no ntwitwa no anwe mon hye no mo fa ntu gem na mon hye no na mon ko sirimi nkos kan yanko osina Awurade bofo no frofa aforibichi ano so jaframa ni mu kosoro na Manoa ne yere hweye na wode wonani butubutu fam wo so wode wonani ye den butubutu fam so you have to respect angels no wakurempo de nim butu fam mu anyame bofo so you have to respect the angels so tias ye namu abofo kan ye ho da na so ye muwam wumu na obeda aye bibi ama so tias ye enu ntine bofo pani si wuchi no so otan so tias ye wumu na wobeda aye bibi ama wo so bofo ne kosoro no wo mu du omanim ye den ebutu fam na Awurade bofo no ameyi ne ho ankyere Manoa ne yiri biem wo so nyame bofo na ameyi ne ho di ankyere mu biem de wo hwehwe no de abrew kan ye nkwae o se eno na Manoa ehunu se eye Awurade bofo eno na wo hunu se eye nyame bofo na Manoa ka cha ne yiri se wo ana yerebe wuwo se ya hunu Onyankopon yi wo se hwe se ya hunu Onyankopon de me ne me yere wu ana ye be yedai yebe wuwo ba hunu tetifo no they believe in God they believe in spiritual things and ne Christopher yes ye wo 21st entry ye shentare na ye turu mu nyina egu hoyi ene ye eye ni biye hwe what's ene ma hu nyame bofo edie ene si wu na me bewu because ma hu nyame bofo ene Christopher aba hwe wo gina so na wo mu ade bia because obi a wo to no ne mpere du kan ye nkwae wasana yire ka che ne se Awurade pese okunya ne anka wanje yensem ohye afode ye wose Awurade pese okumu yenya enka wo hye afode ye enka wanye den wanje ka wanje wose nka wanje yensem ohye afode ye ne aduane afode ye no anka wanyi ye enum nyina ankyere ye anka wa ama ya ante nsem a ete sei ase no wo babarima no wose wo ye den wo babarima no nyame ka ebeba mu nyame wo ka ma me
deɛ nipa ka bia ma ɔmo nka wate because awurade nka bi Dabi. ɔdɔ deɛ yɛ ka to so bia ma ɔmo nka wate because nyame wɔ nka bi nyame ka ɛne bɛbɛ Ne mu bebem. entie nipa ma nipa nkasa wokyɛ ne mfiri nyankopɔn nyina so wɔma wɔbonini mpo wobi a ɔyɛ obonini no wɔma ne wɔyɛ Ane huye. wɔma ne wɔ Samson kama to yɛ wate efia bɛyifo no Yesu mu ogya ntwi w'anim Yesu mu ogya ntwi w'anim mefia bɛyifo Yesu mu ogya ntwi w'anim Yesu mu ogya ntwi w'anim efia abosafo Yesu mu ogya ntwi w'anim Yesu mu ogya ntwi w'anim matamfo Yesu mu ogya ntwi w'anim Yesu mu ogya ntwi w'anim na wɔsɛ wɔwoyɛ maame wohu ani berɛ animonyam kakra awurade de ama hwɛ nyame hyira Joseph awurade de biribi dua ma ne mu ne nuanom kora mpo sɔre tia no ɛnkunu di ne papa na so Yehowa hyira wo a ɛpoa bi bɛkyɛ wo na so na womu sɛ awurade nsa wɔ wo so a wɔbonsam ne wobɛdi asie wɔbɛma wakɔ nsɔhwɛ mu na so mɛmpaaba ɛyɛ nyame na aka ɛnyɛ nnipa ɛna aka gye awurade di nyame wɔtumi adeɛ nyinaa yɛ hyɛ berɛ sesafoɔ ɔno na awurade ɔdɔ anwummerɛ yi yɛ berɛ no ayɛ berɛ ɛha ɛne yɛde wɔ ɛsi nyame yɛ adɔm na adom ɛdom yɛnya ɔkyena yɛde soronko na ɛbrɛ wo nti no yɛabɔ de flight na yɛdan awie afei na yɛbɛtu akɔ ɛwurade ntete obi bia na mo nsi yie sankaria mu Nyankopɔn sakra wiema wo ne bie donsua wɔ soa brɛfoɔ no ayɛ a wɔn soa ɛwurade mfa wo mfiri adom nkɔ adom ɛnhyira nkɔ nhyira mu wɔ nipa busuofoɔ bia wɔ sɛ wɔma wo ho ntɔ wo no ɛwurade ma ne ho ntɔ ne da biara da yi mpa yɛ ma wo sɛ ɛnsi wo yie na ɛnsi wo kra yie na deɛ ɔbɛsɔre wɔ wo so no awurade nsɔre wɔ ne so mepɛ sɛ mede adeɛ bi kyerɛ wo na ɛhu bɔfo panin yɛsɛ yɛa no yɛate Warrior Empire obi bia ɔpɛ sɛ wɔbɛka Warrior Empire ne ho no yɛbɛ interview o qualify a ne yɛde waka Warrior Empire ne ho ɛyɛ spiritual platform a yɛate na ansa na yɛde wɔbɛka ho no yɛbɛ interview ansa na yɛde waka ho because ɛhɔ no yɛkyerɛ sunsum mu nneɛma yɛkyerɛ habanma yɛkyerɛ abɔfoɔ ɛyɛ spiritual deɛ ne yɛyɛ wɔ hɔ no nti obi bia na no yɛ ne akekakeka no yɛmfa ne nka ho nti no wopɛ sɛ Warrior Empire no wobɛka ho a yɛkyerɛ sunsum mu nneɛma dipa deɛ de bɛ wɔn deɛ yɛ ani because ebia na tamfo tie ebia nipa bɔnefo bi tie ba Warrior Empire no deɛ ɛno de ɛyɛ deeper to deeper so obi bia pɛ sɛ ɔka ho no wo frɛ me wɔ WhatsApp a mɛyɛ den mɛgye wo so number no yɛ 055 37 33 808 055 37 33 808 obi bia bɛka sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛka Warrior Empire ne ho no obeba yebe interview o qualify ne yede waka ho eno ne sunsum nneema ene sunsum sem ena yeye den ewo honom sunsum nneema nko a ne yeye den yeye ewo Warrior Empire ne eso na ena ye kire abofo ahobofo panin Metatron ni image a ehwe ensuo so no eno ni Metatron and then I made chile a Warrior Empire neso image ehwe ensuo so no of penny ni image ehwe ensuo so no ennie enti se wo ofa ensuo ye wo Colombia wo di begum wo fa ensuo a ye wo Colombia wo di begum to invoke Metatron na wo wi ensuo ni da so be nombi ana wo di bibi tware ne de niema pa abrew Everybody nhyira wo na Everybody ntutu anamo ensi yie
Yes, esie any keja, one way, one ya dear baako, into woman near Sedebia. A message rather say one wow. Oma near Mania Day and Danamount. I could be a sorry also no. A rather and sorry was saying to me. Danda me, danda me, danda me,